ewo chirimenken nana apia ewo nyankomase dai kingdom come ewo police evo ochinanti ewo yawsewuru god day ewo ayeboafo ko sam ewo achim achiase god first ewo achim betenase ewurade na ye ewo apreku dimpa ewo achim asene adwempa information center wo ginanko jama not buno mantemu nyaminsa wom information center ewo achim nyankomase adumara kwa ewo achim botwe achim okumani aboabo wo mahutodin eye abonhwo a wo so agye atuma akase yi wo mo fa ato apete anwumre yi asomfo eye me kwaku enin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan afei kana adeshimama wadaroma ni die no obuo kwa so ensem no enkyeremu ni ne fiti ase ye de bohura wasum amawo Ahenkan FM yes samna se ade amawana eye enrada ensankaya Ghana mampanyini His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo akorako piemu ewo mrahye gafie okogina simpie ne apaso sadia Ghana mamra afe apema ankro ade ekonomienu wo article 67 no aseno no okodan oman no ensoso ewo hyehye yadwumadie nyina adi baby ofafiri ya baby ode aduru ne baby ode ekro akosiboni kasamo watudin se State of the Nation address ebikality aka ne se sona na mampanyina na Dankwa Akufo-Addo den nsam no etutwa no ana waka kire Ghana fo nyina se ewiase de aduo tasa no ya no nim senachi achia na eja yehu se nyoma enkoye ni ya ka kire edabi esana wuta no tasa bonyo rana tentena sabi mpediasa anya ne bone eswa na mom si nyina betima tekere mo man no akone nim sanso na sanfumsuo bi eba ewose ye nyina ya hye na ye ditumo ni ye pene nso ano ne sa yo sunti no so obedi atum ese obefa mampanyini adwa no enyoma bi wo no ma ankone sade na wo no wasibi ensoso ade aguda ni so nanso ni nyina mu no enye se sabi kafracho eyeboapaya bintia waye na fam dia eso obeboa ama kanuoma atimi akonkan pa nanso so no de ha dwene se bibi fisoro abete bayira humam entimi ama bayira ammo akasia sade na ya hwehwe no COVID-19 ye Russia Ukraine wonie tiase hadwene bebre nanso ni nyina mu no wobesre se Ghana fo esoso ehuru ni se eyehaw na aba enkakankakra wono na ban no wono mo paaba womu guso totonioma ena Ghana ni bia bedi adanse se Ghana economy na sabi mpediasa tete process ye no enyoma sanso so esisini dadamu biemu a epijan kakra enti de wose Ghana ni bia de hye bia no eye ne se mpempen ewose wonya eye akukuduro na afi wonya nkranhye na wonya ni daso ese chia na achia sabi emu ye mpenfo chese eye kasaba bia depa te eye ba wudo ni nyina enti ye nyina no yenum suo entwa wope wono de wawhyemu se nkakra ye nyina ye bewu se enyoma asanso asini dadamu enso ebiem wade ne kasa ye etudwa na wochemu se wohye enei no so na ode aba betudwa na obonyoma nyina no tofa wono de eyadesede ne wosere se wo bia ko ni kotodwa ni mu a won mpaye ma my konkoro Ghana na afei won fa eye enkrahye entatuo na eyire so pass said ya ogidie se oman no betimi enso apagya bosha asase na wo hye yembo no se ya luso krampo na ye be pinche ho ama bibia so akonkan wose wonu de ogidie se enkunim no ye dikọ na ede so a ye bedi ni asa de biem. One of which will be commissioning the Nana Ajiman Prempeh the First International Airport in Kumasi and naming the recently commissioned airport in Tamale the Yakubu Tali International Airport of Tamale. Mr. Speaker, we stumbled, but we are rising again. We were bruised, but we are healing. We have recovered our footing. We have dusted ourselves off, and now we face tomorrow with confidence. Ghana adeshimama ene awiti ye aye Ghana mampanyini His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo enrada gina okogina na nan so ewo mrahye begafie no ne Ghana fo nyina edi nkomo na aban mu no agansam ne bi na waso enso asan atibie no yentinsim ewo mrahye begafie wai na enu ye nu ade we ye nnade enade fufuro
mono soko etiefo be kaya ade bi akwakotom na shep jofia bill aya pese agitum na aginidi na achenso ewo na shep jofie pa womo de kom na shep jofia afimpinu ne aduonu ba ku 2021 senka yengi saa bill ni ntum na emedane mra sede be ya adenti a womo ede saa bill ne koye no yatumi agina so tunu se obi din samoni bi sa yatumi agina so atwena so the American wasemi eye anti-LGBTQ+ bill na eno no ba ba mu a lesbian gayism hwan bisexual na sefo se oba ne oba elder bema ne bema elder oba na oyiyi ne ho nnuama na de mema de hyehye bema na oyiyi ne ho nnuama okona se bema yiyi ne nnuama asa toya yesesa no oba ye nnuama bebre emu nsam ne mu nnuama de eye bebre enye na eno nso ya de bia ekabone ho so oba ne oba ada no eye bone ti se de obi twempena obi enum nsa obi ebokro no ene obi edi awuni sa abone fusam kakra na ewo bible me yakasa tia no we nina ekabone no ho na abone ni nina no wo mu kire se bone bi won mo a ano odin ebi enokra nso se mabu oga na yi bema etumi ne nyonko bema o se wow I like your tasso. I like your tasso. Hey, Ozzy, do you like my tasso? Yes. Ozzy tasso ne dia Ozzy nganyo na ekuta na ampampa. Ube didi na chika kakra. Bon se bema na afi wa start ene bema no wo mu hia. Ema no so sa pepepe. Enu sei boni bi sa no tan enyan abofo no. Enu nti opanyini bi pagyae ana osore wo mra hyebdwefie. Oye mra hyebdwani orumnyafo Sam George. Oni MPC ni bi kan bom se Debi sa lesbian any gay any sa nyoma na kokoso ano de eye boni bia no odin na bible chi kra eni kwanse so Ghana esan so hwe amaya hodro bi so a wonmo no woma giatum womu ni se yommra womu ni se yade bia wom de womu humfum so bia wo ho na so yen Ghana de ya mamre ene amane ne kwan ye fa so teteye no yemfa oba ne oba nhyiamu nteteye yemfa bema ne bema nhyiamu enteteye entowura Sam George 2021 one MPC ni bi eye se wom de ehon be okotumra hyebdufie yenjintum na emedane mra amase ya chi obi se oye bia ya gina mra no so esanse aba mu nti anatumi 30 nti ya tumi agina so atwena so eno no otwena so a busuani bia tumi megina so na ade na mo twimi nipa na so ade a one oba no makwakoda da bi eye ya ne ade o chese maame Ghana mra se na ekase so bi koye sa etia mra nti no yentwena so enti akoda mfie 2021 mfinhye 2021 no afi na nyame adom LGBTQ bill no wonmo agiatum emra hyebde fie de woma agiatum na woma agiatum se no afi na ebekọ omani ni na ba no dani His Excellency na nado danko kufuado so no so gitum dia na afi de anti LGBTQ+ bill no ababedane emra ase obi kodi bone na de ewo bill no mu no woma gina so de atwena so na busuan tiai de ewo bill ni mu enne wo mo gitum ewo ma hyebdefie no sei ena eka wo mo se uyo onipa wo no ye lesbian ni bi ana wo ye gay ni bi ana sa LGBTQ+ no emu bi a wo ye no se ye chiwa wo ye chiw so wo ye bia wo beko mfia afiase bosome makomaku nsia de kosi miensa bosome nsia kosi mfia miensa emu bia wo betumi akọ ena afi se ye chiw so wo no wo de wo nya bi nanso o ma ho fans o jeje ho wa se kotra ya to bo abono na obi gina kire wani nyene kra na sei wo gina kire o se na kwa me pa so kwa kofa gay partner we akwawi na kwawi na nsia na jai sikani na okono kofo no fani yo gay partner o jeje ho na o post on social media na o bom dewro na o hye o sai nipa no so wo de o nya bio na so o jeje ho o soso so wono nso ya chiwa wan kwa fiase kra ne na nya mfinhia makomakom yensa ekonum obekọ na samomo de no ewo soro tin won mu a edi bone na nkasa na Speaker of Parliament ene womoji anti LGBTQ+ bill no atum no say ene koi Human sexual rights. Those in favor that the Human Sexual Rights and Family Values Bill 2021 be taken through the third reading, say aye. Those against, say no.
Honorable members, the ayes have it. The Human Sexual Rights and Family Values Bill 2021 is read the third time and passed. An act to provide for human sexual rights and family values and related matters. Eni amuti ye aye Speaker of Parliament oni na adwuma efo bi a mo de okaze ono ko no e from clerk se clerk o sanfo wom na atese ne wom kasa obusa se wo a moje tum se we no emmeda ne mra no monka ai ena wom som ai ose mu a munyi ntum nso monka no ubia nka no na brebre ko yobi na ko kan no a kezi wa gidia ne nam Israel and Singapore. Kwa na again no. Yabaga say MP na ye lesbian no. Ti no ne de obia nka no. Ti sei wo ma giatum. Ti ye de kwakoma mampani ono so gituma. Sa adwene na afa no. Yeah. Ti mampani so science pe. Na se mampani asase a ni na ye kwa. Mampani na san no ano no. Ye bompa se mampani. Another channel home metimi afa so. E de agiatum. Se mampani na san a ma sebedwafo no omo nhihye bia omo betimi so afa so. Okay. Omo de agiatum. Okay. Mbe hia certain number omo so betimi de approve. Okay na mampani nyintum na nye straightforward. No de wo no ho. Se ye di kan de bia kwa wabo agu. We de omongu. Ade no omongu. Obetimi abo agu. Okaso obo agu a. Yes, and make no possibility so obo agu no high, possibility so obagiatum so high. Enti 50-50. Mo and you be an mention no. Ono nyina so no say ye private bill eno na ya na ninji tumu na eye de ma no no na we so ye private enkra bi na omde koye nti eja ya nhwe ebre ne nkra bia na ebe kire ja sisi ade tumi na ono no ho na wo ti do pe na ode be ye ogi tumu afan wanya ntuma nyina tim tumi ne nyamo zem na wo sisi ade eze tumi no na do zem na wo sisi tumi ne nyame zem na wo person na nyamo mo zem na wo sisi ade meme zem na wo tina na esra ogi tuma ye sa okay ono constitutional human rights lawyer ntino hey abayire wasi abayire yankoi adesimama wonwunu bre akan kasiebo na yegusu a anuanum ye no yade mu nkiremu ni mu amane bo ede edan wo no na yesanso ekọ eyeso na ne mu ensem ebiem ubowra mu amra hyebadwan afia de onu na gira mu dima adesi omo enso wo nhia so abato mpesua so no wasantema ntamu opanyini kro ya yo soafo be de kira wo twadwadie ni enfidi jumadie ne ntotoya esio Dr. Steven Amoa Steka wade atodwa kira mu ese empempe babia Ghana yadru no wose ye mayeni ekonioma bi eso sade be betumi aboa magana economy ni betumi agana na mo so wo chese potokase mo de friend say micro economy no wose ano ne ade ba kwa wose efra setu ani siso si ye hwe aboa na ene bodwa dwumadie ekoso na afenso no eye de friend say nioma bo agina brane inflation no eno so ensan kaye wose ne nyana wose ye hwe ne yetimi enso eka wo asem na afenso no dwadie ahodo a ekoso enso wo yakase mamu ya no no eno so yebetimi enso ahye ne aka ho asem ogiri se ye firi asese ye di ni nyina ho enkoma eno betumi aboa magana yetimi enso ade ho agina brane ebani sikasem enso so entotoye emu a na odisa asem nyina etudwa no na ayade se Ghana mapen na nadodan kwa kufa da akora ade akopem amra chebadwafie ade aye state of the nation address no akotudwa enso awie na orua Steven Amoa Steka kire se ene uhwe se de niema enso so ebo ejina na se ekonanim ana eso etie de friend say inflation na wo kire se uhwe December busumi ni muse ya afipinu ne adwonum yenu na enenam be se wande chemu no eye adwonum enan ne atiripo baako na so ebre ekonanim no yewura mu ewo afipinu ne adwonu enan mu no wo eye opepa busumi ni mu no na eso ate ababeduru wanje chemu no eye aduonu miensa ene akiripo eye enum 23.5%. Wachesi we ya nikasem we chesa ampa enioma gusu a dane enti wose anya rishemu ese ede ya bibia bakọ nanim ebre enso gusu a ekono
na no na wo kire mu say ebre so ese ye hwe ne atoto nneoma na dia friend say cost control say enneoma ebo aban ehwe ne aye hyehyeye bi na atimi agina brane say ebia adwongo na wo pe na wo ko da adwomu a say de to adwongo no ebia antisisi wonom no woton akotoa no ebia 100 series a wo say wo ko aye adwamansan so a akotoa na ye 100 series wo chese sa ntotoa na wo se yetimi eye wo gidi ye say no betumi aboa pa sanse nei no dwadifo no bia nioma no de open no de je bo open no de je wo gidi ye say no enso eka wo bi ana ma wo kire eguso a ekoso e wo mamia eto gidi ye say oman na economy no ebetimi agira brane a e wo se ye free ase atoto nioma ye ne ankasankasa ye hu se ye Ghana fo ye nuanom ne yemfa wodo enhwe ne yemfa didi ye hu edwa se de be ya bibia so ebekọ toti. I think if we ensure consistency in our economic policies, especially with respect to the primary macro indicators, in the area of revenue generation and in the area of our expenditure control, in the area of concentrating on capital expenditures and the areas that can really formulate the definitional elements of economic growth and stability. Now, I think we are getting there. We only have to, as a country and as economic managers, make sure that we keep to the consistency and even improve upon our macroeconomic policies and decisions, and make sure that we control cost more, concentrate on areas that can really consolidate our economy, and that can also strengthen the definitional element that I mentioned. I'm sure we will get there. We will get there. I believe strongly that we will get there. Yes, I know my way. I'm a GDA pa. Yes, you bedru enkwansuo no ho yetimi asabi enso anom. Opanyina wote ne nkan wono ayo osuafo abede kire ohwedwadie ene djuma fidijuma adwumadie so wono koya ayemra sebedwani de made hye wonom ewo nsiaye so abato mpesua so asante mantamu Dr. Stephen Amwa Stika na otenene no yeda so ewo state of the nation address hun sensemu a wo mo kan wie ye no nanado wie ye no echensem bia prupurugo te se anwa aduane a ne bradu obeko na atededa ase na nwa na ho na atam no atwe enti nkofo so ebi twe ebi gbo abaso na eno na atwetwefo baako ayi ne tuomanim onimnyafo emranim ni Sami Jamfi oye National Communication Officer Emma National Democratic Congress NDC amanyoku a wonmo nyeso na wonmo mrane anoma humut omawutodin eyezu eyeza uka oyamizu na muso ajeso oyameza sede asoro mane bidumo asumdwenka wo enkanso no uka oyamizu na muso ajeso oyamizuzu oyamizaza oyamizazu ene ye NDC for owura Sami Jamfi kire say state of the nation address amampani de batu dwa no hwan tumuda enukura baako say enim o kire say ensama nanado kenkan andra wo mrahye ni nina no de o kenkan nina no enye asam no kran kasankasa no kenkan nemom eye de ono ase wa hyehye pese o kama ne ye fa ye akono eno no abegina bonten ekenkan ya de gu ono tra eja ono mkoi owura Sami Jamfi kire say si e ko Ghana mamra nankasankasa mpumu a afi apem ankwa de okrumienu 1992 constitution mu a enka article 67 eno na nko se ogina so kenkan state of the nation address no na sa article 67 no omampani na nadokra obusa article no animdia owura Sami Jamfi eto ne nsem so ena o kire say enso omampani ba kikan yeyi so Ghana sika sam no eyeye osi project awodro enwumanwuma awodro wonmo eye womo ya akwan womo ye osi ni na bebre na eye ntronko a ene mampani na nado ebehwegu wonmo enduada enti ondo betumi aka ni pense state of the nation addresser endo e mampani na nado ejina ne naso minute bebre edi tu dwa no owura Sami Jamfi kire say enukura bia nim enya de a asiankasa ana nokura de ena ode betu dwa nemum eye do no ahyehyɛ pese o kama ne ye fa ya akono ena behwegu. Statement he presented had nothing to do with the state of our nation. That statement he read was the state of an imaginary
country, in the head of the president. Clearly, this is a man who is living in his own bubble, a man living in his own wonderland, and who has completely lost touch with the realities of our country. It is beyond doubt that the state of our country today is one of bankruptcy, economic mess, economic hardships, high unemployment, corruption, waste, profligacy, and insensitivity, and so on and so forth. These words are what define the current state of our nation. And so when the president mounted the podium and sought to create an impression that we're on the right path, I was wondering, what country is the president talking about? This can only be an imaginary Ghana. Onipa Moti Soka say National Communications Officer Emma National Democratic Congress NDC Amanyuku Emrenim ni Sami Jemfi na yada so agyram so na no sansam no enwieka Ghana de yasesa bi waduane ana yeni a wasam de abade obia beka bi ntina na do kasa wieye no obia cha na adwene na osokoko kwa Amanyuku ni mu opanyini ba kwa odimu akotena epa na afense oko adanse asokwa abato empesua so a waye wone mo emra sebedwani wonu kro ya eye wosoafo no ene hwegadie ene infidijuma die ne ntotoya esuo owura eye KT Hammond ena ekasai okyerem ese enrada na nadu dan kwa akufado ekasa wieye no wobete NDC mra sebedwafo no baba yo kokoi nana baba yo kokoi ebisu cross so driver banza anu wachem se we nyina sabi ani twahene sama mpanyin mu a omani nyina ya panyini na wabamra sebedwafie na wababa kyerɛkyerɛ oman no babia ye kro na wakasa wie yesabi entutuo ni adeade mo bono no wakyesa ya ade se enswani na wase ye nwanwa asa NDC fo no kyesa omanya hoode sunku bi ni ahomekeka sunku bi a kyesa omutirima sayo om de tise de sabi omadi wo no adaya omodwe ye omse 2024 Ghana for the 2 me baba ma wo mo ene watem se dabra mo da wo mo so da ye na obi mfa nsuo hu wonom so no munyane sa eyo mo se omadi nkunim awa afipinu ne aduonu na abato no mu dia ene omo dada omo kra na omuni padua esa sa Ghana fo nya krado se omo baba tabri Ghana dia se omo NDC fo se biam da biara da wono de ni susu na adwimo wo wi se NDC fo ombetena opposition sa kopem se twadi abonyankopon be sori afiri soro ho abata asfasa so no akasa ye mofoma sa asento na obia asenko wa be ko efe be ko se musam dem so na wo a wa be ko na so akonti da ke don come wo kire musa NDC Amanyuku ni be ko so atena opposition na wo trosu biam kire musa empempe yi Ghana fo mani abre wo ma musa MPP fo wo nyama pa egu apro so no be boade Ghana ko pem obo sha asase ne so enti obia de ru ahyemu nyina no ade awura eye owura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia MPP esusu emuo enti ade ne de break the 8 #it is possible enwa na ekọ na nya sa ayi 24-hour economy ne de keka wona no Ghana fo mo de ye dey yi o mo de ye dey enti onu de otu NDC fo say wo mususu enya gidie so mo di nkunum afipinu ne adwonu na abato no sanya sa ebi mbenya akoma ya de broken heart betichi bi ne mo wa be ya to aba no awie so and this is what ma ama mebuya ban ema ye bibia wo madam ha opanyina wotine nkan ayam na shebedwani de ma adanse asokwa abato empesua so osofo na adwadie ene invitijuma die ne ntotoe esuo owura KT Hammond no na wodi bitu so biam kyerem sai
wase nrate se ne hu dwiri na wodwene ho awante ase ade ya omotechemba wonoma na wontwanani enhye eye edom ketwa ne mu a wohu se opanyi bi ti dom ketwa no wo machiwo baabi na radio ho anie opanyi we de obaade wa ha na wo mu nkontia kankan ni tiri mu no hu se say Ahenkan ne Ghana man panyi no Owura John Dramani Mahama and was na papa no busa no se obaade wa ha esan se na nadu dan kwa Akufo-Addo Ghana man panyi ni obetra man panyi na dwane so won kom na se bedwafie so akwa Ahenkan State of the Nation address wa abro Owura John Dramani Mahama aba chimba hodom se obetie bi da biara da oma hoda ente yede na wenkwa de oba honom obede de yan enti jese na de yan se Ghana for edi tumi be ma no eno ase ye waboka President Mama, MCC bisa kuwa no ba ye obeye president enen kwa na mu president Mama oh ya obebe I know be because omo ka je say time aso be president we di ba ko mi onkai ba omi aba ni bi e mo fi ye na so o sa be bi wa be ni wa no asa ba eti osi Owura John Dramani Mahama one time ba omi wo 8 years waso de besom Ghana for wo besum wie na se ono Owura John Dramani Mahama no opposition na watena no still na ne kosa adose mampanyi na wona nisu a ne mfie na no obi anyi mfie ni nsem opa obetumi asaba na mmom se sabre pa de oboa Dr. Baomia wo mfie nwotwe etwansa to wontwen enti mu a moto no mo na ayi ya fene sei papa ya mfie ne sei kan crofo no na ya se Baomia wo 8 years Canada Japan yes ne crofo no me ka kire wo mo aketi amon se Baomia ewo 8 years obedi obeko 2 times obeko 2 8 years enti ken mo presidential ambition no ewo MPP mo no ise mo twen next 8 years mo konda da so da na ne no maba na mabepre enti adanse asekwamra hyebedwani osuafo na hwedwadie ene infidi jumadie ne ntotoye eso eye Owura KT Hammond na atene no yentoa ensam ne soi awiei yebo etiefo amane se akronfo awudifo ai amambofo a wo mutumu osumu tanhuruye na moja mpa wo mutumu da na azuahu nkrofokro wo mukọ transformer ba ko ho e wa achema sene a esisu ye adwuma ebo adwuma ejanam ahomache 2 ekotre ena omanfo wo mpotem hu so mo light adum dom jinso light no modum no light out sana adbon yevoi e wo hon mu ye adwuma wo mu din samone wo ma tu transformer na to form ajimu nuama entinka na man komo yimade no ene mo jai honam na to wono na asam ne ade a adbon yevoi kokko ye Oda Divisional Police Commander ene ECG Manager owo Oda District womako biaye asem ni siye no na woma kasa pa meba na mede nsam na moka na ba batudwa na watie mu ye ansa na no mpa chodwuma bi pasase ahan enti se uwo bi a wadaroma chenwa so wo mpe 2 plot or more Oda kosi asene ebia wo bia eda kwan wo bia no wo manage ho plot asase wo mpe bi ahan epacho se uwo bi sa na opese wo de han company kura Fre na ne won mpenifo enkasa 0244 878763 0244 878763 na woni company kro edinsa so na asase a won mo hwehwe no so wo bisa na odi ahan wo mo Adesimama ma yenhwe ya pomde ewo ensanka ye sanse apomde de hu hia pa obi ya bienti sabi nkrofo asere no nkrofo kwa wontimi nkobi de opese wodi ko nipadua ni mu no enya no na wonya die arehuo Jubilee Hospital eya waya sefie mapa Jubilee Hospital semen kancho sebra na wonhwe mo se de bra benya apomde mapa na nneoma timi akọ eye nkan de ama wo apomde nim defo no wonom wo honom don hwere ene eye damu ni nyina sanse wapomden enso so enti
wadaroma ubowura ya hye on matum say yes bibia de na kwam kama na uwura eye biaya yɛde amfidi akwakoguo na yɛde boa hwehwɛ oni paduane mu ɛhwehwɛ sabi umogya mu odwonso mu wajanam ne hu babia yade no sabi efiri ai pese gide paduane boso na udu atim say yes bibia de na akwa mu me pa cho yaso ye hono ne de da bia enuro ho yade bia no aduro obenya bi ɛwɔ Jubilee Hospital yɛn hwɛ onye nka ncho se kofie na akɔpɛ aduro tɔ da bi ɛno de yɛ sum akwa akɔhwɛ wu anesa nti hono de yɛhwɛ owie ya no na doctor ni ne twere ndura ma na afi wo kyerɛ se kɔ antenes ho na kwaji waduru ɛno anokɔ akɔmemene na aboa amano matimi akonka me pa cho wa fafuru a oba wadaroma bosome nkora kwantu fa ho kɔse Jubilee Hospital for nsa na omfa nantimu jojo wa wo bremu no nkonya haw bia enso so mu na wa wo awie de so no wo oba tan no ne abofra ne nya no ya hwɛ mapomden ɛho nsɛm kosi bre be usampa sisia de bibia totom na bibia so akonkan de amamo me pa cho se wa prapra no yesi we de anu anyan a pra we de agise de homa bi homa ene mpane ne nsika bi de keka ni padua no me pa cho mensuro memohu Jubilee Hospital kwa ye be hwew ne aboa na nneoma atimi enso akonkan de amaw eno ne ye friend se operation no anase surgery ne ye be ye de amaw nneoma so akonkan enu achi me pa cho uyoba na me pa cho afafuro wa wo bre aso a babia okwa obewo afa ho afa oba na sabi abusua enso betimi de anigye de atwa ye nnwom de ahia wa Jubilee Hospital wokwa me pa cho yetenete ne aboa mo apomden enso akonkan obewo afa ho afa aba na akwaka abusuafo nso ensa enu achi me pa cho wo dwunso mu yade biara wo de kwa akodan Jubilee Hospital no mahwe aboa wo sanso na wafa afure yi wo se okotwa scan na hu se madodo se kra na wo oyam anase mofra no mo dodo se ba ko mienu oba bema ne nyina no nsenkaye no wo de kwa akodan ayarsa bia no mahwe enso aboa eni yade yade bi asabi ya pa wani kania na dum kafra Jubilee Hospital se men kancho se bra na wono mo hwe emwa na wani no wonsa enso entimi enka biem ne hu ade sede sabio na hu ade enkane no enu achimi pacho wanumu no se na sibetie wo se no se na sibetie yade se otimi se wo se na hono ma na keka obese ye tufiri ho nyade foforo asi wonom ede mawo anasa me pacho se na bobo pepe so na pese ye tutu bi frim se de be betimi ahye kama ede ama wo wanumu enka aba ho enka bone me pa chobra ne ahwe ne yemwa wo se no afiada so opese ye hohoro so na etwa fitaa eno so bra na yemwa diabetes ne hypertension so ade bia me pa cho account na one pa no so anu ntem asamado for you odo be ko sisi a enti ya sheda bonatena ye ho no ma hwa ye be oba ye be boa kama enu achi me pa cho aduane bia bedi awo ya hwe ahunu se ho te yopodi a emfa yade bia so emre oni padua enu achi me pa cho chane so foma me se apomden si achi ba health insurance aban de aba ankran so de ho ne nyina ne se wo se yade bi wo ye hwe okwa enduro bi wo ye de ma okwa wo ba ya hwe ho no ma ye ne pepepe na atimi enso aboa oye pa na yan pharmacy no ka na se ne so foma me se no de abo adwuma da muni nyina ene donhwiri ni nyina ye mponti bre bia ohia duru bia no oba Jubilee Hospital won sabetimi enso akabi anwumre ye de ani kyeremu ewo odabo abokwantempo no eso amantra samso no so wo ene akobbo ye nsesen enso so ewo etimpacha no ahye ne so ede amame ekyeremu kase abro de media mo yiso no ogine 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 645 0241 784 645 na afe one Jubilee Hospital wayare safie mapa wone mabonkomo afi adeshimama ye toa enwumeno nsia akan kase no so Ahenkan FM what wasum for wadwenche no efa 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekin kama Didi aka Odogo aka Daniel Nadaroma odi atum yopo e Facebook nti de achie na de yake ni nan share like no comment wadwenche ni nan so ya bekin kan amon na meko achim asene e wasene man so across mansiri ni mu e wo premantemu ene awie ye bomamane e wo ye kasemu se
Adeɛ ba bɛkye ɛna no pɛyi ahomakye bɛyɛ anadwo no mienu kosi no miensa evivi ono mo ɔmanfo a ɛwɔ brono ɛde mempasem wɔma ɛwɔ MTN wɔma ɛwɔ Betom wɔma ɛwɔ Islamic Zongo ɛne miamia wodrobi wɔma ono ma sabri mu ana wɔma light edundumi ozo na Zongo fo na som kishbalia light out na MTN phones as me bro no omunya obefo light no modum no light ebi ombeso na voice as me pass man kasa fo aso say nansen so de light de mu dum amane o eden granny enti obi abom na wom na nim se light out na aba say na akronfo ewo transformer na emasa mpotam ni na nyama hode no akronfo gina ho saa bre na light na dum no say na omu ya dwuma ho womo bokro no fita ewo ho no 2 to 3 anadwo no womo bo sa akro no na kro no mko boy ne say transformer na yasi light post ankasie mienu a ehye finfin wo soro a nansinya a woma si woma to wo ho ede wo yesa gusoro ede dadie gate atum ede padlock atum no akronfo na buani afo akotu transformer na to form transformer ni muduro ebro 700 kilograms ni muduro chin bag cement bag maako be ya yikura bebre emu du papa woma kotu ato form ebie so ayi enwema bi woma efe no copper woma yi copper wire sinini na de afrim de ko anoma jai konko na gu ono enti light ye emada wom so say bronun bi so light enti ade akyen na wom ti se binmu keka ya be wia yo akronfo be tu transformer no na aya ake na enkofo bo anan ko ya asem ne ne kuro wo ma tu transformer na to form ayimu nuama ajai konko na to no mo tipa obi ehu wo ma dwane ko na no eno manfo kasai edade sede atu ECG mpanifo anim ene aban no anim awia no mo amutie kase no mote honsem na asemi sede kokoba yenti sabi yasi peni ofie na za nkodare na nka ebu na nka wefo ede wo ka ho bi na akwakoba ni se no empenfo ena wo se tu wanamo enam so achim Oda district ECG wo manager asanse ehyenase ofonse yirebi ehyenase ofons asenema so across hyenase Odan kasa eka no ho semu asromanfo so munya botre na wo de transformer ni bi efrikofo aba ntinya bedu ya pe wom de besi so na ya adwuma de ama wo ena o trese transformer ne bo 64,000 Ghana cedis ene akire titiska 640 million ne bo den papa enti awie ana wom kopie transformer no no a wom ne central focus biem no ena engineer de adesade to Ghana foni na nim titu ne won ma e woni potamanim se ECG ajapadie bia enso mboma Ghana ni bia so kokoto se bia street light bi si so na se switch e wo ho a dum no saade atia dum no engase nya wo dia ensi bro no so ne watwam tipa ehyepe hina esuma ba no ebetumi de asembone aba entu koto adum no fane se wajapade enti dum no sanze light na wo fia ka bedum no so kokoto so bi agina transformer ho nipa na agina ho a ono ma ena wasa pa keka ho anya so jane na yo so junso so yin from aboni yo obi ntumi nkyere nanso kai yasi wa sabi enyina mo agura aje omo na omo njesa ensu ni pe da so gina ho oso hu bibi sa pe e wo bro no so a eno nso sa wa ntumi enko kanjira kraje ne kraje o peden wa ha ana afiri ho a utumi frɛ ECG fo bo mama ne se Jack me hu sa kwa bi gina no se na atade ehye ne emu hyehye mehwe na oni bro no so oyin pabonni mo ma check no ni watu sa na mo no enti wase ade bia eye ECG fo japade no yen temamufo na na ade hye no yen so yen fanto yakoma so yen fan se yen kase japade na yen hwe emo ho ban se de be ya ebe koso aye adwuma ade ama yen engineer Maxwell Esel enisem trofo kasa no na o che se onipa bia wo ga na bia nyina ahia nyina mahoden na nyina mahoden so se transformer ni wono mu a tumuda enya ade betumi aye adwuma akwa ese hyen afa ngunim utu a enyeye
enti anyinam ahode no se be adwuma na transformer nka ho de anya de a ebetumi ayi enti na yemfa ECG japade antu akoma so na yemmo ho ban yehu de anya yenka yehu de ye na se ye na be ya yenye na mboma ECG nwoma enyina ho abibia na enya dwuma ema yen. First to see a Koran kakra any more ben transformer who edin komo say wo na hu say light ko offer na enye wadwen say electricity edum power keke debi wo ben transformer na dia say untumi mba out just open the door or window na hwe say transformer no intact say transformer no intact na obo say light off na say transformer ni ho dia you can raise alarm because omo hwehwe ho a omo ti say obi ehu omo a omo bedwane na ye nyina so everybody must be a watchdog because the transformer is serving all of us. Transformer ni hua nyama bebre ntumi nkoso say na make ehyiaba e be the business and we all need the power. Nti yemfa ne say ya personal property ni yemfa ne say for ECG it is for the community. Nti assemblymen unit committees ye nyina say betumi form watchdog committees yemform around those who live around the transformer area ni there. It is very important say omo de omo betumi ache omo aso ni omo ani na BBC wo ha na ntem so ara omunyi asutri we eye Odan district ECG manager engineer Maxwell Esel ono ena moti na no din sami na enu achi yaman boni noti hana kokko ene Odan divisional police commander Reverend Adani Ameyaw nyamsonso esa onimu ena o cheze sabi nyamianum ni grenie bible kra kaze enoma ehuhia na sabi preduas anoma hunu yenzo soso na ose kro no akwaso nyamianum ni grenie aye ne ya papa akonu widiem ahye ne pa na ofasa akonya no so ka se sanka ye ne nka bia obi twem sa abre no ebia na dutu ekotre anya obi antwompu a edi ebi obi ko ne lines so anya obi twem sa abe no hu se engangofo agina no mu na nkohu na onya kukudo kra afro obi bona mane se mo nse nkofo bi wo transformer no anaju se de ECG fo so mo nya hwo transformer hu entinka eni ba hu anka de anka be hu ana sanka ewo mu se domo ba wo betumi adwane enti de owura Adani Reverend Ahenkan nane se yenna no se hu bibi awo ebro no so na sa de kro no yesusu se ya de bone a ma yenka ya no ntum anu kuture ye ebinum ano se de omdi din sekuro ebinum ano ache wantwam sa na ka no ye fra ebinum ache wantwam obeka ho nsem sisia ukobro no bi so ewo mikroma ye fra omu twam ntam na ukotwam wasa ngrofo nanim na wantwam ntam untu na 1 2 3 ni aka ho nsem be krata fama akomaku aduochi 80 page enjo ye fra no twam ntam pass early wa ne ntam no wantwam ensama ebeka afa ho no enti o se ya no kuture ye etumnya kukudro din nkrofon kokonsa etumi kan nkrofon nsem no se ehu bibi o ye monten so ana ye mpotem ni esuzu se ade no eyadebone bi na ekoso a yenya kukudro emfre posifo mo mamane ana obi a ye bona mane be ye no ye mo na mane na wo mo mfa omani emra mehwe ezanze se bone bi ekoso ebi abone bi koso Odan SDA ewiegede na posifo nso ewo miamia awdro bi ye adwuma enye baabia no woma ni behu sabi wo munya nyankopon enye baabia no woma ni behu akwa se jato baabi wan fredum jadwuma ekona nka nche woma wo mo be dehu se ja ahwe baabi enti sabapepe na tie enti se unse bi woni bia ekoso ebro no so a entempara ni afre Ghana Police Service for wo number na o ma babewe Fadies no me mara adinti na mameka eye kwan ho na ya meti a ha me kakra kra ne se ye nua baabi anopa yi latisi from painful ba ne ombedi nko omo se enro mu hu se obi de ka ashibia besi nanso na omo de ka no si ho che nso na omo su eno na ha me kakra ye nua no ma ye nyina nim se Ghana ye nyina na ekuti nti bambo ho nsema da bia police fo ni soldier fo ene journalist ni ade amu nyina mo boa ema ye boy Uwes DSia nka yenua ba senka ono so se de omukase ma nyina matimi ye ne ma chan Ghana member this time keso otimi gada akokoduru na otimi frɛ bambofo meke so kura no bi kura na Asani police station ha kura oni momo number nti eno so ya ade ame ha me kakra sabe me mfota no se ono nimu na one omo aba be ye de
nanso nka obo modern na ohun ye ofre ya nka we ye nsisi ye nyina na ye da sumu wa ha e basa nso a machines no ya aban adwuma effect ye nyina obia bo ho ka bi so ti ye no na mesre se bibisa ba efiri na ekono mama Ghana man ye nipa na ewom no nyina ye ma ye ni na ho se de papa no ka se obia enye spectator na ontrans keke na ono sunye citizen na omwa na hwe enti ya citizen papa na bua ai no krana na Reverend Adani Ameyawo aka no wa mfansi ho osan to aso ka biem se Ghana fo ni na enya boabofo nko enya odanfo nko asenefo nko batabifo nko enya mansofo nko enya yirebifo nko enya obibia nko obia mo Ghana Police Service na wo munya dwuma no enya ne ye yenhwe akwakwa eze obia kwakobọ kro no bonse yentumi hu de course nti obetumi ba se wo abeboa me a obema hu bibi afa de course no mecho sika se si etate sanema no eno kire o se posifo no wo mu ye nipa sabi wo mani ene omonan ene omonsa eni ba bia enti yemwa Ghana Police Service na wo munya dwuma wo mu de unya tia wo mu naso nko ade aboa wo wu tia ne naso no enya de okototo na mum obeye adwuma no amasomdwe aba owura Reverend Adani Elton nsam so na o chese de enti o sese yemwa odan Police Service titru crampo ne se wo mu se wo mu adwumafo no wo mu sha posifo na wo dan ne potem no wo mu sha wo ene wo mu ni motos bebrebe nso a wo metumi de chinchin brono awia na dua nojo ahomache ne brano de ahwese mantem no edadobra wo mu ni motos bebre ena afi nso ahyen nso wo mu ni bi wo mu hyen ba komienu bi twa mo twene no nyazem ketoa enti owura adani chese saa nyoma weni na no eya kandie bi a enkebema dwuma no akoso na ma wo matumi atre wo mahyem aye ne ye nanso wo mu ni bi ne saaso nti wo mu nzanka anya bi ana wo mu nya bi yen nipa no nso de ebehu bia ye mo mama ne sade bia adwuma ne be ye mre ama won mo na yatumi ayaye ne ye owura no to no nsam so no de adesrede fansam twofo anumu kire se osepa uyo nipa da sani bia na ompotam ya na bia akwa kuma na bia pese obo posifo wo dan bia moto ba kuma bi otam wo ana kan de bia ode bo wo mo a eno so mani beje ho ode ne kasa ebe na wie no se de asiwasene no obebo no humodi bia se eden de na so obebo no humodi bia se ne patrol team no wo mu chinchin kwa anwan kwa miamia wodro a won be mo mani aba sampotam no na adobro ene bambonsem ayetawi ewo ho Avenzu dia memesra ni se wo ya ma be hu aha mate se bibia sisi baabi ewom se ye patrols no ye adwuma ba sa wo hwe ha patrol ka twam ha wo twam ani be 2 times the whole night and it is very difficult to say police bet me agitative nti anonso no ye sre se mommo ye na cars no ye nibi se do so a e bia nka be ye fe so ya ha no ni personal no susa dia mesan asre ni se edura anadwo na bibi koso a momma ye mmoa sense aye obi enne ochina ebe ye wo eto de bi ye wenum say na etimi kra trigger fire ema ekofie bim na ya de a nti for the meantime no mesanya sebo say yenya hu we ahodaso ne be ma free na ekọ no ye be hu kwan a ye be fa so na sempu no ye be sresre na amanfo adum ye motorbikes bi na anadwo ye de aye round so eno so be ba menuanom media for mo amunim say problems a ewo onipa amotini ni aye Odan Divisional Police Commander Reverend Adani Ameyawo eno no Ghana adishimama yako yan anim ewo ensafofro enso emu na eba no kitashe dwumde kankan ne proya obi biara eka se eyade ba ko edu o mai nya pa na ohana beto no musa no kwan be ne befa so ebetimi enso asia no ekwan eno abeye dadwene kase eyire o mai a enya asem ketoa anim difo dodo na kire won madwene nanso se ye de be ye adwuma eno akoda na bibia ho na aya wasuboko ba ko amani edi aya kitashe dwumde kankan ne proye achie aya Ghana Integrity Initiative JII na opanyini kwankyerefo wotwa wonom anu akwasibroni friend say executive director aya Mame Mary Ade ana wodi todwa ekirem say kitashe dwumde kankan ne proye Ghana
yɛsɔde ɛse o yɛbɛko atia yɛko atia ɛnam so korama bɛn apaw ahwɛyɛ bi a yɛfrɛ ne sɛ kwadubɔ ahwɛyɛ special prosecutor ne office wɔde aba nanso so ɛbɛsi nnɛ wonhyɛ da hu ne kɔn hu ne ti ehu ne nan adwuma pɔte a wɔnom adie wɔkyɛm sɛ wɔka ne pra nyɛ premfa sɛ kitahyɛ adwum de kankan ne prɛyɛ ne ko no ɛnyɛ ɛko a yɛde ano kɛkɛ ɛna ɛko na ɛbɛyɛ den sɛ Ghana ha corruption bɛfiri ɔman yi mu ɔsɛ no deɛ wɔbɛka na wɔsi so dua ɛsan sɛ wohwɛ wɔnom a mo ɛyɛ kitahyɛ adwum de kankan ne prɛyɛ na wɔnom akasa nyɔmadwe sɛ ɔmu ɛgyae ana wɔnom so ɔmu sɛ ɔmu tu aseɛ no wɔn so so ɛde kokwasa ɔmo de ano fa ɛna de ɛko enti bibi biara nkyerɛ sɛ Ghana yɛaboa yɛ ho ɛsi ɛkɔdeɛ tia kitahyɛ adwum de kankan ne prɛyɛ na ɔkyerɛ sɛ no so yɛ awerɛwosɛm paa wɔkeka na bobɔ na wɔde bɛwie amanyɔfoɔ so ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ wohyɛ ɛyɛ kitahyɛ adwum de kankan ne prɔyɛ ɛtoato sɛ wɔ Ghana hanom na wɔsuro ɛna wɔka wobɛtumi akasa amanyɔfoɔ titiriw paa ɛna wɔnom ɛboa ma saa ɔhaw yi ɛnso egu so a ɛkɔ soɔ ɔsɛ de nti na wɔka ne saa wobɛtu mmere na wɔkyerɛ sie ne nyinaa ɛne sɛ ɛnɛ yi wohyɛ kɔ yɛfa so a yɛto abade yi akandifoɔ ɛwɔ amanyakuo mu a wɔsɛ no kitahyɛ adwum de kankan ne prɔyɛ kwantempɔn so ɛna wɔnom nam empo ɛba so ɔman no so nyinaa kɔto aba ne ayi mpanyimfo a ɛno nso so saa na mɔnkoro yɛ aso ne nam enti abatoa nkasa no ɛka ho bi ɛna ama kitahyɛ adwum de kankan ne prɔyɛ ɛnso egu so a ɛdi hene a ɛtrɛtrɛ ɛwɔ man yi mu. Corruption is not leaving us any day soon, and it's becoming a multifaceted monster. It's increasingly changing faces, and people are using all sorts of means and ways to ensure that they are benefiting from the system. We do not want to sit aloof to watch and then see our country go into flames like others have done. Politicians themselves have sat aloof and watched on. They are also getting worried because it's increasingly our elections are becoming more monetized. There's a lot of evidence to show criminal activity is getting people involved in politics, and those who benefit from the politics then also have to repay these people. So the decisions of states are made from these elements who are using criminal activity, and then they are drawing the strings of states. Alishimama eni awuti yeyi wano ayo panyini kwantrefo tuya Ghana Integrity Initiative JII Mame Mary Ade ana otene no nyina weso ne informa fo adwenkyere ba kumienu aba ento akase no so mfama ho me hyase e de free SMS na de ono mo de no aba SMS ena we say hello good evening me din e de Labosti owo achimchirimenken also hwe live e wo Facebook na odinadwenkyere na afa SMS osinya me anum nikranie yedamfu a yebo aduma ode yase pa metia na nasofo ono na yachirimenken odikuro akora anwumere yi mikura onem metia opa we say oh wo fama hama o ha hu o we akwakwa ese obi ya fro obi se kokonte pawia honam pa adwuma ode honam be adwuma saa vaso bia maso oso wo fama hama o ha ho papa Dr. Baumia na the next president Emma Ghana enti to adwum na nka be ya ammoa bi afabo ano na omna me president no oso ochia onumnyafo oluwa AME MP Dr. Baumia nie oluwa nie dokunu nie chinam nie asenfo ni na nim ba ko pe the lion face ono ena de message we buy we say good evening me din ose empo Oliver Vomawo waka se NDC ni mahama 24-hour economy no useless and today biam kra na mokra ma ham ho sa ose ochi onum nyamfo kojo pon kroma fonsa yerebi MP eni ni DC Paul Asamoah onum nyamfo Kwame Aboadi Oluwa DC Alesinkum Mami Victoria Du MC Oda onum nyamfo Apiakubi Amokache Assemblyman Aboabo ene ono ankasa Kebra kone ho nti ne message ode baaye eno no when say Ahenkan news mu wo krom o say I'm feeling
the news this evening. Kasiebo rough. Ose ofili evening Kasiebo na rough. Kwasi trozo. Hey, electricians bro. Kwasi trozo. Owo achimba tebi. Mr. Agbojan. Na busuafo ni na wo maji kasena tum. Ehona trozo di message efri ba. Osi ochia Akimba Tebi Newtown foni na titu ni Zongo Boys no runi nom ne nasefo no uchia wo ni na trozo ya dase se onso waji atum prekope na wafoye so Joe Max Electricals ewa chim aboabo kwanchan mazo na ACU ose onu su kase no wa stamp so oni chinamura efili no na onu su efili nje edemwase Joe Max Electricals mazo mu achima boabo minko Facebook live nana mensa woba ose memamu adwo abusuafo Ahenkan Kasiebo emu da ho ena ode nchia Nyankopon nchia ene boza abanti Nyankopon baako ena bonsam jejefo nso baako nana kwame mensa bonsu sheka ose afon totoro so eno difi Dr. Baomianie Honorable Patrick Banonie Esutifi North come 2024 NDC never the alternative since it is risky and empty. Osinchankuma onumnyam for Tony Mensa DC Esutifi North. Awuja ke de lali say good evening Ahenkan muye too much. Nanekuya mu abuatin. Onso di Fable Kuma Central aka Dr. Baumia is coming. Osincha sronko pa enkuma abnesika wo mu filika sen papa Facebook da urumenti wo ma biem kuha ewo honomo. Ko Mensa Plateau say Akufo-Addo government is the best ever in Ghana history. About 7 million students so far benefited from the free SHS policy from 2017-18 to 2023. Into what I say, a school for nya free SHS cry no cry one policy no school for nya some vasono a chin crui. Enti aban we pa mose de oho. I say Mr. President, ayuko breaking the 8 is possible. Ochia Information Minister hopeful Fatimatu Abubakar ko Mensa Plateau enedi we by walenyo edifri akwatia. Say the anti-LGBTQ plus bill has been passed. Kudos to our honorable members. Obo MPC omra shep di fina bazo say womama LGBTQ plus bill no afidi yaje atum ti etwen nanado ogituma na ababe dane mra obo MPC no abaso. Ose no crazy and say adi we nya ya mamre ne amane no tino woma ya ade papa so omo age atum sa obuase Kofi Buache ose the state of Amansia Central District today Galamsey has taken all over we dey akoy ote omoto wa Star Boy say or share your life na eye clear ewo afu mim airport hono na all share free Facebook and or the message we fa e buy adwen ye ko bibi hono mana menu ayanko okay wana di we aba betum sisi